na guso hwe na mpanifo eda Newmont Ghana no se ene de obi antumi mfakwa adu bia mo won efa settlement ne ho niema enye won mo amunchire mu won Adom TV Kasee edin komoyi afọ bi a wọnum etitutuka eye nsemtrofo nhyiamu a wọbọ Newmont mpanyinfo sobo se wọnum ahyeda pa na won pata sika sese wode ma wọnum no wontu aye na yamane boni ene communications and external relations manager owo Newmont Samuel Osei akwotwetwe nkomo adwena no disem ewo saa sobo a manfo yi ede bọ no no ehu ye position is edan a amanfo team dada no over 300 people. As I say, you two enti Newmont, ya krado, mrakwanso ni betu omu nyina sika so obi ahia ne de bema no. Name of the amount for ababesi aka ho, any extensions o maye ne ade no. Mrakwan mo no utua ho ka enye yi. Ye nuanu ma ensese nko mu si dan o ma besi no. Na etimi aslo mo. Ama o ma sese ne ko ma je o mu sika kra ye si dan kama mo ma makotrem no. O mu nyina bibia delay. Enti every community any sa problems ye o mo cause. Samuel Osei enkomo twetwe mu no osan so e de atudwa se ensem bi atemamufo kan ya na wonum ekire mu se Newmont adwumanfo adwuma a woye wo honom no e de nsusuan so boni bebre aba begina wonum apom de ne so no nokure bia enim na yen as a company no munyina munim yen se bamra kwanso EPA ene health ene ade ho hia ye paye enti environmental impact statement kra ye wo de chikrom no. There is nowhere indicating say a juma yedie no edin sunsun so bia ba amanfo so ba ye gitum say sabi yare ne bibi wo honoma e nyina itimi kɔ na ye hwehwem na afi ye hu course ne ne ma yesi pasese ye te hei bibia ne ho a kyerɛ sɛ ɛyɛ Newmont ye operations ama obi yare